Jase. Jase ene. Yako asetna. Atemu ayewu abuye. Ma huna mam pai ni yi anka me pai sempom. Obe to kebe hunye maso. Oh pai echi. Ene. Sebi previous mi friend. Onyina hi wona se wu hu odo nsa ka ya nka se wo wona no so ehu. Eno so Debi o ensu to ye na ya da ne ye hu. Ye so de ye na efoma fo. Eno so ye hu. Obodom atemu a ye wura abusa ye fa no nko se fiase die. Me kwa de na me ni wura nya adwene. Don hiri say ni di se kan free boham. Ye ti krodwam na bodom ne ma miense nyina kanana omu. Ye ti krodwam no onu ankasa de na no ka che ni nya se twen na abehu. Edi na he ohun. Na wonu asie se me ne nkolai na to nsa edidi ye. Eye de na nkoya da ne fu. Sabi imprediasa. Bayre kofi papa na chesa bayre ne bo no. Abo. Yan hwe ye yewratia. They say enenam ntentenwa jase. Yentira maba ha mani abri nyina. Odi enenam ntentenwa o. Ebe wabobo ano. Sese ne sei. Enkrofo de na ekọ no. Yan hwe ye ne yanfe ne ansi fom. Na bodom yewra nhwe ntwe na susene ye wakaso. Yempentem mu atan, yempentem hweka krem yitu honum yi. Ohun se okrampa age wo nsem. Etimi pa de. Wa unim emra eda ye krodwan so obi die wu ayeden. Yeku no. Wenye wonyina na abu agbonkula na yakase odoma nkoma na ye yo. Ya ni se yo obodom. Ye ntwe na so na yenku no. Tie. Ye wo kan. Ye be se bisa ni se ebusa se bo hakoro na bodom twe sika wo di die wure wo ya. Ubenya bi di aba na. Sunday na no na chen sika. Na no ko na sa ye bo ha. Uti. Eduru bibia. Ye mpentem ni yesa adijo. Enya se be den jaye den. Ahye. Use ewura signal eno ka se mi se ompentem mu aten. Ye mfa no nkotwe kukubu kakra. Yesa anu kan. Anu kan. Enwo mu se bodom ma me ensa ko. Ni nua honhun ni enkura ni enu ewudie. Na so eni adanse kan. Na nka so kura mpanyin si asem ni adanse a. Ikwebi didi a adanse. Ono na danse ndi egu ho dada se na mi no. Ka ko wi se. Ekuro wo hene die na so ko mfo na hwa so. Acheche apetete kram ye bakwa akore. Ye wu esigina ye no. O ka asem bi se ompentem mu ate. Ana meboa. Emu mo kan sa. Eno no asa hye se. Ye mfa bodom kwotwe kuku. Ekura ye nim ni obi adu nyina nim se. Ekuro wo hene die na so ko mfo na hwa so. Ana meboa. Emu. Enye bi ni jase ametutu fie. Enye bi na mi wura be hye me se. Anya we ekura no. E bia no kontin ko ne me sahene. Na mo ko repete kram e wo konfo wo mra. Wo so de asem na ja o ma konfo. Ko ma konfo be sisu amai no. Eno na mi wura so de be ye adwuma. E ma we mfi se. Enya mfa no mo won asafo ni se. Yimi ni na ye che ye wura de. E so ko na ni wotu ni. Nti ne ti be bi. Se nyame me hana na me twetwe nkomo na ye ba be foforo na ko bi ye wura ni mu a. Se bi eburuma no sisu mu na so bi. E wo sisu se wo wura se bi na gene ni fie. Nasi mene onisa mene kwase bia. Edai ewa aso. Nipa na madan wa aso. Nipa, sai nipa no so ne kwase ana wo kana se. Enti o se mi wura ti amema kwase abwa. Tu person che se yura beti ana. Se mi busa se wati se si amema kwase. Ena mi busa se o je o kan yo beti ana. Enti se wati amema kwase ana. Ena mi busa se obeti ana. Wati amema kwase ana. Debi obeti ana. Yura beti ana. Dazi. Ye mane se he ya. Ni mre kakra ma yura. Na me no ye ni ni matemanti. Ni ma ye ni nkomodo mu. Ni hwedie ni fiekira. Ni mo hweni ye no anu ankofa obodo mani ama na amfa na no anka se fufuru bi amfa. Me. She, me dia unim sama ben. Yanko. Me bodo yanko na enye sese ya. Ah. Me asam kwa na me se me fro ye opanyini ayi. Asem binti. Na sa asemi. Ache. Ko so papa yi didi. Ye tu sha da do.
Ono akra mpo ne nsa achi eden dodo. Obepe kakra man ka. Adai. Me koda. Adai. Ya kata oji adam dia na menyi dio. Na nsa chi eden no ka oji da kwai. Asam na obeda asam kuro so. Ya mwani fa ye ntu ye wo se ne nsa chi eden de kuro ma oji adam dia. Dabi fa kontem na ekro no die. Me mom di koja me die se kanye bone. Jime mun koja me ye bone. Me ka se fa kontem. Kontem ye nyuro. Me me nya akwa kakra. Nsa chi eden dodo o ma me ka koja oda. Ori afakata tentri fa sumni. Wo mu tikiti wa bi. Akụkọ bi si bi aso ba te kwa. Wo ba du bi na tinti aso. Asra kwa pacho me chamu. Ya so so. Ada ma me ba me ma no. Mami nothing. Mami. Jai sunu. Na no kre bia ba na mama mbo no mo. Mami. Mami. Me de na no din pa wa chow. Misro, ni kre bia wa asem no. Ka kire me. Na me so emu bia wo se me de boa wo, me de ba boa wa. Na ba the same. I know the good old man. Amen. I know. I have one of my auntie. Yeah, my dear. Moya. Mabako nyamrami yanigi. Mabako nyamrami yanigi. Nana. I don't know how to say it. Bako nyani beti ate. Namonta chinidi. Yedi ya makopa mama. Ate. Mocha kwa fuom. Mocha wako fuom. Ha? Mocha kwa fuom. Mocha mwanko bi. Mocha pie. Nko zama kwa ngoja. Ngonga. Nko mtanto. Nyamwadu dina. Mwadu dina. Nyamuni. Nyamuni, mwanchangwe. Nko dama kafa. Abra mama ate. Wanda mun kikanu. Oh. Alright. Anamiyem. Uyami sasa. Anamiyem. Yo. Ayan, ya. Daddy. Oh, Nayan. Yo. Anamiyem. Yo. Ayo aku dah sama yo. Saya yang ya. Yo. Ini monca. Ini monca mau. Yo.
Mpaduasa. Anasasama entisa wo to kyerɛ me. Sɛbi ɔda sɛ ni bɛn na bɛgye adie. Wonni mmɔfra no nyinaa na to nsa de di awe aboakom. Na yɛ dɛn na nkora no afim a maame woda so te ase. Maame w'asɛm a wokan deɛ yɛ me nnaa kakra. Woyɛ ama nkɔmfo nsɛm a ɔmo keka fa ho meyɛ magye adi o. Chacha yana. Sɛbi, maame. Wo ɔbɛnfo. Oh. Bɔne bɛn na abɛtena mo a maame nti woyɛ nneɛma a ɛnsɛ ne mfata. Ana. Dama bɛfo a bɛba no. Ɛne oche na awoi. Ana. Ɔmo me chabi. Ɛkwa bɛɛso. Maame. Ana. Me nuanom mmiɛnsa a ɔmo firi mu. Ɔmo wu wɔn nsa no. Maame. Mesrɛw. Ana. Mesrɛw. Nukura biara wɔ asɛm nim no. Saa mmerɛ na wobɛtumi aka akyerɛ me. Na mehu kwan a mefa so a mɛboa wo. Sɛ anyɛ saa na sɛ ɛka akyire a maame. Mɛnkasa manka wo. Oh. Ana. Adumanku ara wani. Ana. Uye no mi esa free mu a. Ana wo cheche wo free mu bi ana. Ana. Mene o jewe wa wo jama tenkra nche komuni pada. Ana nim sɛ bi akyerɛ na me nso mɛfiri ma mɛyɛ dɛn mahu. Oh. Ana. Sɛ wo sɛ meyɛ ahwɛ yie wɔ ho. Wo yɛ ama maame ho ayɛ hu. Oh. Ana. Enti sa o. Baba ku akohuru. Oda ntefu awe. Ana. Ajesu adumanku a. Ene be chimi ya huru. Na nanu wi nanim. Echuma mu asam. Ana. Amen. Ana. Amen. Ya me bwana bai. Ana. Ya me ji wani mun kwafiri wani mun Bɛlɛ na so. Bɛtumi akɔ. Bɛma fɛfɛ. Wɔda Roma. Kyɛ me sima. Wɔsrɛ. Maame. Ana. Ne ma wonya a. Maame mesrɛ. Ana. Mesɛ bisa wo de atwa toɔ. Nukuri bi a w'asɛm nim no. Maame ka kyerɛ me. Wɔho sɛ yɛ pamo mi o. Maame meekɔ o. Ana. Mene kuda nyinaa ana maka kyerɛ wo no. Ana. Natanka ana kuda bi wɔ baabi a mene wita me ka. Ade fa ahodie baba ma me a. Ana. Kada na menka. Na ha sɛ na baabere wa. Sɛ bi mu yɛ me tie ma wuawie. Na me ba bɛte na ha sɛ abewu. Ana. Ana kuda wɔ mu nyinaa na maka na no. Mene no kuda asubasɛm biara wɔ baabi. Ana. Masa mu nyinaa no. Maame ate. Maame die mpa na woji wo wiase. Maame. Maame. Ankasa manka no. Ano ɛyɛ kɔ. Medase. Medamase wa. Medamase. Mabɛhia mane kɔ. Maame. Ade nkurɔfoɔ nsɛm a wɔne mo keka yɛ adi o. Nso wo na menkyini o. Adɔ. Ɛyɛ yɛdi. Kafa. Na wei nyinaa no memfa soboɔ no mu obiara mede bɛbɔ wo. Sɛbi mpanin sɛ soantie ɛna maa wɔn dukɔpɔ mu. Tie wo hyɛ aseɛ meka kyerɛ wo. Meka kyerɛ wo sɛ hwɛ na ano no a wahyɛ aseɛ ɛne wo di agorɔ no woahwɛ a dabi no wobɛkuta hwehwɛ. Ɛne deɛ akɔ akɔsi. Nti anyɛ wowu o. Ade wo nuanom ketewa mmienu. Adom. Ano ne ɔma no bɔdɔm. Sasabɔne bi edi wɔn akyi. Ɛnu bɔdɔm ɔnyɛ. Ɔdɛre. Nti abusua sɛ no yɛ nwono nkɔ hɔ. Adom.
Mika bia wenti. Ho dia kwa komi. Anya se do sipe ohunio. So tu fie na utinishu. Nso nya banza. Waso odi woni mebi ho dum waso odi ne. Ano nye bema oso ni dutu anamompo. Ano onye bema. Se oso ni dutu anamompo. Bodo. What is that? Oh, yeah. Come on, hey, Daddy. Not them. I'm going to what? So, tell me, see what power you done inside. I'm the tradition, 1 minute. Let me woo you. Let me, yes, I'll be seeing your best. Hey, Bruno, hey, say what? Hey, woman. Now, I'm sure I'm dying to say. What's all up, see? Boy, not the way. I say, when we fear one another. Hey, Bruno, baby. What's no Bruno, so hey, hey, you went out of what? Oh, Mako, you could be some papa. If you want to papa, huh? Shit. When you go to Mako, you didn't move. I'm telling you, hey, there be for Mammy, tell you what, Mammy, from Yandy. Oh, say one day. Mammy, 3 from 2. Who wants to young? Look at we are dead, Johnson. I think, Mammy said, maybe so. What about the man? I said, I'm not open. And you don't come and see that's the woman. You go warm on the field. Mammy, bottom. Mammy, bottom. Now, Mammy, and 2 to go on your way. Oh, hey, say what have you? Kronga we what be about person say we mambo don't know say be akwu bi fie Canada kronga what be that bo so mon shen bono ba Debi o say wa mebo enye bayi bia no bo so nche be o bayi ye hwe wonne ye nu suba ni bi ni niema bi a okoso ni ma be ka so ye bayi fie na kronga ye ti we ye fie nkura betimba ho bedidi nua be wu ni wa kana se nkura ba soma nkura wo ho ni baba ni wo didi ni wa ma nkura nya aduani bi adi sima wa me sori akwa bo ba ya nkura ni ti beda ho ba wu abani no di tu aduani ma na sa abani no di ye aduani hia nkura hin ko be ti aduani bi di ya be wu ye chese be di aduani na wa sa nkura hin ba ni ho no wa ye ni ho kama abani no ye no bai uka enka wo se esai wo ho abasane mudi bibia no ho de akwahya asem foforo ho pani pa na asem ho ye ya no ho ako asem he se kotokoro ne ho de akosen sani ba bi foforo se de ya bebe yi bani afiri no kore so de wo ye de no kore ye no kore wonti nkwachi no kore da mi ma me de abodo mo ye bani fu bibi ye nani ase ko danda no pa de ye wia danda na to onu ni ba ye hidi biribi oyo on chene ma ye nyina ye na wo tu ofa yim ano pa wi o oye hey nanti we na mami o hene ni ase kura ba ye no ye hene ha tai ko ka ye ni ase ha sign na be sign abasane se wa abasane a ni kuro ngani pa bebrebe onkwa na haba ni so sane o de be to wa no onkwa ti bodonti ai bono ba o ti unin se enye san a anka konfo onkofa akra on di fiedu konfo ni wakono bete no kofa akra on di fiedu ni wani mbu ase asan wani oye wa wasem oye wa wasem nti wo konfo ya be ni be wura be suma ni pa ni be wura wu antia o ma kono bo ni be gina sisi mu a okofa akra on di fiedu ni ba bodwa ni ba afro ni ba bu wani ma so ya no de akohe wane wuni ana ase si a wa ba ni ben ube ya wa betina ya mitwi mako abade bibia betimi ase e sani bi o enia no di bibia gu ndada enia no we nya sani asese wa ya bodo wo ye baifuo nsirawo wona ma hwe wona mo go hwe ye no ko fa ni fachere
Mama said, Jenny, you would know the book of a jelly said, you could not mind, but then you missed a bit for the future. Not the as not the apple crying. I won't think what you I won't listen. Or the doorbell, or the bed door, or the bed door, say, Princess here. No, but your mammy only said any baby city. The baby you should hear. Baby, you be a bar, or you know, you don't know or no baby crop of the town where you baby in your cinema. You all you name be, we you know, see. And I know him. No, I don't know him. You did also a baby. She wouldn't papa bomb. Nana, but you there was soon said the Nana Ekan. Bembem, Ubeti Amanato, Jasi, the Nipana, ye can assembly, or Hifa. Nana, I'm sure that Nana is here, no same, any pana ye can assemble or Hifa. The queen of me, Yabodom, Ofi, or can cook more than animal. Nana, a fiasco. Shame, see, manning to almost say. Nipa, a year and no Yabodom. Say a bit me, Aka, near Simmy, near who are 7 minutes old, near who no crack. Baby, I no creno, Edda, not a bit me the atua. I just say Yabodom, or than a basson ye so. Send your bay ya, you bet me I should near who baby I no creno. If you Wait, Nana, Mr. That's a crowd at that. Serial Nasian was say Abodoma. Tinesi Cosia, or Combina. Ajame, obesere ekwamai. Said you do a sebayo near the coach Chichakubu near the number. Why? Nana, but you're almost a quine no many. Nana, Hey, Adama. Why? The question in Huye. Why? Nachame, Nipa do Bahadakura. Omunkone ati be out him. Here, one indeed. Comfort me. This is what I was studying. Wait. Then we're home fishing. That's not an unborn by. I don't know what I say. It's one another who banana. Good trick, how wouldn't fish the milk one out wouldn't fish it. And what's that about China? If wasn't for yes, I'm a swat is here. Passion. Adama. You are your hair. What do you know? The Waban. Oh, who really not yet? What would be any other thing?